Moja TV ena wasugu so awoti a wo hwe yi ense me ko twi ko bremagina ena ya hwe bosa ye de bebrɛwo ene aware mu nsɛm ena bɛkɔ ena nadwe a me hye wo bosa de akim o wiase afo na nyina US America Ghana China enchimo video na emfa free ha kɔso amane na ha ne tie nsɛm ɛkɔso pa ensɛm sisi Frankfurt ba bia kyese wiase afo na nyina ene ye bɛhye ase mo video no ena ha ya sɛ de esi hye wo bɔ no na Onyankopɔn ɛbɛyɛ ho nsɛnkyɛne bye bye. Adum ya oba de enkwa ache ya mamu nyina akwa baba Mojabi TV so e wo kuma setafo ene asem a edapono so ye bebobo ho ne se sisi aware mu no ye hu ni a ekoso aware baso eni na enu eni na nsa na egu ye bekomu na yesi be ma na fa oba echi ana oba afa be ma echi ye bisa se chiti na nkasa ye kase say obi fa ne yonku achi no e ma na ta ye wa awarem ana say eye mema iti enne asem a eda pon so no ye fa me na na ma ye bo a ye twa ye ho aba ye be san hye da yo abusa for ye sign mama kwa bebium ya sign aba enne enyame nkwa na me di dwumen meni menua ba oba papa bi mama Lucy ewa ha eno nti mama na kwa ba na fe ye di dwumedi na hye menua Lucy ema wa kwa ba odo doctor na ho tese nyame adum o da oba ade ase ebusa fo nyina ho ye nyame adum bia ho ye da oba ade Yesu di mu yo menua enne asem a eda dwa ye bobu ho ni se aware mu se ka se obi afa ne yonko achi emma neta ya na se eye mema yo menua me da ase asem we de ya asem pa o ya asem papa ene wi ase ye we ya asem papa emma ne mema se ya campese omu mienu nya fa no ni nyina mema fa ye yirachi emma fa ye kunu nu achi wo hwekro wo hu de ne se me ka ne meja hwan ya ye se me ami come bro for food to fry. Hey, a marty true ye, memma so titru ye. And in your back can say, or bow for Ukunich, and quassing in your meaning. And you, if it's all said, Bearman in Nipabia. Bearman do myself, Bearman is sick as son. Until my Nipabia. You come, Mamma Brabumua, and maybe no, as say you couldn't bravo. Yes, say you couldn't make us say, Yadam Sham, you would such as say, Saberman as want to mean no. Saberman as an aquatic show. Saberman and I do want to me man as ties you. Saberman and I do our one farmer no. Sabi open a baby and one farmer no mentiasi. Say, baby, to me free you kuna. What quite fear, quiet and what dear. To me free you couldn't call Bema for four. Now, or no Bema for Fracota. Nani kuno so wo ho we dem ncho anu ma memrem sana wo ka se ma fa omukun machi a omu se omudwuma omu se omusikasem na be ma de ofa ne yirechi a ense oba na dwuma sem ana ne sikasem oh hwe oba de ofa be ma kofa oyi ne yirechi a eka be ma na nkasa enka ba no enka oba no adenti a meka sa ne se efie ni ti eye beema no sa wate ase efie ni ti ye beema no so na ko ofie e na wokọ sere oba no firi na busuem e de na ba na busuem se onso na ne betena won na be ye honam baako na omo abebo mo bra sa wate ase enti no akọfa ne de na ba na se oba no ye nipa bi a otie beema na sem o se da no wada o se sore no wasore ba bi o ha osuro no kunu ni kunkura efradwuma e ba na oba ni hu na ho so saa ba wo mfa ne yirachi ai ni kunachi enti saa ba ma we kofa wo yirachi a saa no me ni nyina wa na be ba wo so efi se oba no onwe wo ho adwenbone ono ye fine ena na aso ne be da wo no da duduo bi apa bi ma udi ma ho to so hu ti wo dwa adwenbone ma no na se wo kofa na chi
kofo oba foforo abra oba ne nimu a wo a woni padua ne wadwuma sem tese wo utibu akora ni ene wo enni ne yie ohu oba na na ayemo ahye fi se oba na kura bi kura wonim wo ye ne secret ko edi ni hotel ana wadanfo bi ho ana wasi da bi wo ba bi na ampese obehu na kodi oba na wo oba na na ayemo ahye oyamo hye wo ni nyina na wo su lusu o body oni padua wo kra na wo de kwa wale oba na wo do no so do wo kra na so yura ho fi se nia esese kra na ye ne no na wo ye ede boa ni padua na ma timi wie peye enti no me ne beka wan kasankasa no me na beka wan o ba bi otima ka se ni kuna kofa mpa me mfa no wo be ye bia ono na wo se ne life so what you say nyame amwa oba onwuna adwembone ma wo obetima konya yale ana yale so abu quite wo benya emu yale bebrebe ensan bi kura betimi atia gu kote ho a opa ho adu pepepepepa nya efise wo de niam bi asie wo yire ohu yire ni wo na wuti wo si wo ba na wo jai enso na ye oya so wo anu kura ampo ne nswa enti menua bema wo ba de ne wure ne ne mrabu nyina de ahye ama wo no te wasomdwiem boninim papa o pesika kura na ni bia o ma obi eso ofri oba na chi a wo ye bia nka oba na da wa na be kan so what you say na oba so de wo fri okuna chi dia no kwase ni nyame anim isi ona be wale de waba do be ye bia be ma na so no yi chop money bibia lad be water be bibia be ma na na ye ti so ko fa o how bi na de ba eye ma asem a ana me ma asem a wo fa okuna chi a ma be ma foforo ko diwa eno kwase ni nyame anim eno make sie pa na de be fidua no mu fi se bibia no a wo be kura mu a e be ye yi da enye yi ma enti no na we ma ya hunu se emai ememe wodo ye ntina mkofa aye bai se be ma no hwe ne se okotu so a na wontimi ni oba no ana se oba no hu no obefa wachi akofo be ma fofora e wa abonten a ena wo yire ne nkasa wo pe wa de mo ni dede e kwan ya fa so a mo mienu nyina timi firi mo yonko achi wo firi na ti wo no so firi wachi ne mo ntana se na mo nsese na bibia ntuo yi obu wo so de ahi oba bi wo ho de ahi oso wo no udi be ma ne de ntu oso udi bi na nya na adwen o oba bi wo ho a ne de no se be ma ne di nko amso mi di bi so wa hu mentana ho za mentana e ma ne nko fire ne me yem tu wo no kote na wo no so akote no mu nyina de abehiem na o mo de asara wo mo sa on ti ma mo yesa no kwasem ye nkire se be ma kodi a wo so oba no su kodi da bi be ma ne kodi a fa ne tena se tunofo sesa no no firi hu ne ne yale aba ene so wiase aye den na mo ntimi hwe mo ma na mo nya daachi e ma mo yire no mo ma da wase mesme dase ma Lucy kaneni pode ni ese mema de omutimi ware dodo timi ware de opagina wa ho oden ni wusika so enne na nyamesom kwa animu no yese aware dodo de enye na nsoso no trokonkon kra kase bibia nti ka Matthew chapter 19 verse 3 going na obisa ase asemi bia nti obi timi jai na yira na na Yesu ka se debi Africa na nti sa na yaso odinti na Moses share sa amra na nso Yesu se nye adwamambɔ de a ana owu a eni se obi ejai na yire na nso so se ya kwame akoye se oba de ofiri ni kunachi a eye no men haram but obema efiri ni yire chi de a eye normal hono so ma Yesu ka ne se if say Yesu wanka se be man kwa na oba free wachi agyan no se adwamammo nti wo kama afanu ni nyina ade nti na se ye di gina se oba kwa na ofiri ni kunacha o be ma wo kwan se agyan no ne mo be ma ne de okoye de a eso yenka ya no ntumi ntina mo ne fa ne sa mi nua me da ase ebia na wo ka no ti se wo Bible musa na so Bible no asa ka se wokoto se me fan se wo san no so kura edi no na wo open yi a kata wade so wo obi nti e wala wade eno de eye Mama Lucy no de no bem
obi kokron na nka ne sa yen ne atwura yen ya kan asantefo nwoma tie tie ewo mu sa nanso na asantefo nwoma na ase se okopie so a na se wo fin se o mpese wasan be ba abonten a katawade ye so ne ni wade sa ha ne ni wade kofi bible nka sa bible die onka se wale awale dudu o onka se wale awale dudu oda ne ni a ene ya asante baburu mu nsam ya de aye mfato ho bibia keke ka ho yi bi afiri mu sa na tie enti no ukoto wade a opena na wakata wade so no afọ wade sa na woni na kofi awie no ana woni na tena se watumfo akasa kyere no na okobia odi a ene na wahu kwan se kyese adwamammo de sa na obayi nti wo ya ho hwenye yi ande wutimi gya na starting ne de wo de bobo no kokko se nya asem nyina na yemani pia abontimi nipa bem o mi fin se woni awale wo nya asem na no yere na atena se kan mi se eye yi a eboa e ma so due ba se mo kan na se e maka na mo di pia abonten akohunu obi a sabio oba ne ferefo na be ma ne ferefo no wabem na mo kan yi ato sa na tie if say ye fun bone penifo onim to onim samasa ba bi kura wo ho anam a na twinam a na nkwase ni be ma no tino wakwa fa na twinam ni kura ko ma no sa enso no sa onim ya ne de wo na twinam e ko ba sa enye yi sa ana na soso na no kwase ni nyame ani sa de na do so wo manyimu ana se wiase ya hanko abruchimemu sa obi betini abrefa na yere e de na akọ okoduru ya na waja na kofa be ma foforo be bi betimi atena ase wonya paper be bi be wo paper wo de be wale no o wale no wie nya paper no afiri oba ne ho no akofa be ma foforo oba foforo saa ne aba ekoso wo wiase ekoso ma ye tie no david enti yanka hunu se wo wale a ye de bible mount se je na o haw bi ba amanie bi ba wakenkan ni wonhu problems ya ewo ho na nyame so dia afiba ye mfa ne sa bible no ye wie wale wie ya ya to atwene ba bia ye bo okura wo mie mu kura da kopim se yesu beba ana omo wale wie na starting na nkoni mu omo kenkan wie no ano ye mfa bible no bi asem no kura ba no mo wura fi se bible wo ho mo makofa na omo akopa se bi wo mu ye gina so ama problem na aba aso enti sa enti ne awura ye na wo wiase nyina wo hwe kura a wo hu de ne ne se ti enne dumadie ma ya te ase se wa wale a wa wale wo yo ba wa wale a wa wale wo ye bema wa wale a wa wale emfa wo yire chi emfa wo kuna chi na ye no me kese eye wo haw eye amane a edi enya e wa wale ye mu e ma de mu be ye bia ntimi nwie pe ya amuma e bakora se nyame amamu a many big timi suo mo ma no papa life enso ko kwasa entwa yi nti yesremo ye nuano mema ye kunu no mema ye nuano ma ye ma ya dofo no sa bra na ene so obedi no de na damfo so wonfa ho no no ana ni tua pa nso no wo je na ni o se ada me ma me ba no me nu firi ba me ma ba ko papa ba ko e ya damfo adai ofro ka me ni wo hen no wo je na so hu tie sremo enne wiase aba na ye wo tete won na ente sa ene die kire se adoso dudu tie sremo nuanom ne adofo epa mo chew emumuye no nti na sesei ewiase aye denden no emumuye na ye ne doso ye ne tua pa na okwa akofa ne bakura na okofa no ne ba wa wo no obeti na one ne nyam won na koyi ato ogu ne ba ne nana na danfo enye fe tie ma wiase afutu ama tamo nyame hye yese obesi wiase se ye nia na yese wiase no nyame won ka se wo ba so wo se ye nia na yese wiase fi se ensem okoso wiase se ayo no edi ehu anu onam te se ka no fami yesra mo ada adofo no mo ma ye njai na nyakopon ma ne nsa so wo wiase so de ne yakono de edi ma ye da ase yo mama Lucy we de mesese wo betu onua maamofo kakra se ne be ya ye nkru no no
omo betena yen ho omo kon bedro yen se ya ho siesie bi na yen siesie ni yie se efie ni yen hwe ni yie se aduane nyomu mun se niema nkitinkiti bi ti se de mre bi ye kaaye no timi pam be ma frifie ana se timi ma aware no ejija ohun oyonko baabi ane na ni di nechi enti mesese wo betu enua ma amfo na ye wi a yakọ enua ma ma no so yo mini amedase aya no kre se ariutu na abana na se ma ya be wi ase no ye mpebre bra me kan ne sei oba wo ye aduane na nka wo bibia wakoto wade no abenoa na ado nsa odi agu apotoyo mu do nsa achi na afe na de aye okuna aduane ane ye friend se oba ana se Brenda kura na be yusu kura na eye na nso na bibia be wi ase ne se ema no ebinum kodwemu a ewo ne yekoto ntosi yayam yekoto nwaado ayayam yekoto jene yayam yekoto nwaado ayayam yekoto meko yayam saa ne ma yakoye nyam wo afidie mu wa abontin taste be na ewu ama wo de be ye aduane wo ku efie ama wo ku na dia ama wo ku na taste every aduane na wo ye ye ni se what ya se enti no we nyama we nyina kire se etimi pam be ma efrifie nti se wo kwa abonten na wokonya wo ba bi e wo ho a na da kubi wa sere ne se maame na wonu anwa mo maame na wonu anwa mo no ne so ni demu a ade eche wo se ne wonya jollof maame ne so ni demu ade eche na wa change ne banku fufuo ko abahu an se na ni aka ho o mefie obeba obeyi skirt no wokọ onu aduane ne ade be che so wonni tenase na dwen se so meni me kruti we bone se enim ana saa ne se wasu enim na fa di adan tenase sese oba bi tenase sese na bra bon hunu se ene be bi kwa achew enti na be ma na start yes anu be ma na ba ya ai ana no anu aduane menu aduane si ho ade ache so wa ani wo ba ya soso no wa mefie koda ba bi na ade ache ode ntokwa na ahia be ma na kwan tenase na aduane na wonni no konkoto dwani pompa yesugu awrade se awrade mesraw maso asimani afra awrade wo de yi kire me da yesu na me huru kwan ye fa so a enu nti no me kunu oni maduane na onsa nafi na me na obekire ana se wa pompa ye ni wi anya me be yi bibia di a kire o se wo ti wa ai se da yeso ai se me so da ai se me so da e wo ma ho wo be hunu na wasesa wo ho be ma ta ale ayefi wasini bia hata bema bi wo so so a ne motuwam wo sha atale a ha nyina timi fo chaka sibia obesia ani aye wukunu a saa problem ni be firi ho oba enso wutimi ani anka tware timi di bom enso yi wakosa wahuhu so kama na de agu adiem wakoto dabi enwene na to wanu aduane awi a adwo no amokoda no na wasabi de asiwo ade achi a wahuhu so na ade apa ade kama bobi na ade agu na akodwom ato anka etwade na ade anka etwade na bom miru pega wonsa na de twitwiri moto mu nyina kama ne goy ho suwanwo na wokodware no so wa fa ya fi se wodiu ede ente na wokotwitwi wa wontimi twitwie na wotwitwi ho nyina so de ama na kama eye kakra wona na tena ho adidi nkoma eye kakra okodwale wadwale wie no oto sure papa bi asiwo na de ama na wo de twitwi ni moto enti wo ye anopa awia anopa nwumere wo ye kosa eni bebo so me pampa no o atale wo sha na ne half pacha no o nyina free ho asumduaba okunu nko obi edema na onko obi fie ana onko adwuma me yemprepre ye ho hwe bala no ana hwe ne moto ana pampa obi a wawale ne yire pa ne yire wo kana dwuma odi bedi won hwe de kunu se wate ase wo po okunu wo obi me pono ma po wade sa mama Lucy finance no suwo mo maye na wonim mo menua ba ma wona nete ho na sabio ontimi nniu ho kru problem mo wale ye na nte saa o sister sata ma mo wale fofo na gina so pompen se subonte hu koko wotimi diu ma ho to edun finfin ba bia
be me ina aya pra ai ubo no o na je aguti se kontomra ya no ana ya me na si so aye se ehodu na abrego na abrego gu baabi da bi ana ne ntena se miwura edi ntina na nsan abasa hwe wan kasa oba no wadua ne ya wo yama no se keep pam che onye se bia me se obi adwuma enyema bi na ade ya aduane wo fie ana emmoa China na ho ya mere nti jai fedenne akaka duro garlic fa ya aduane ma be ma no na tira hwe se be ma no nsan sore a ansan sore dia na ye problem bi na be ma na nya no wo ne be ma mu wontu ana monko doctor na se saa wonpa bibiduro bi nye odo doctor oba me ha nyankopɔ adom me ma waduru enti bra na pe ho akira kwan ho solution na nya aduro fa ma be ma no na wonnom wonye ne ho aduro na owo ntimi ankɔ abonten na be ma no wasa start atimi adi ama ho ato ekoba saa na enya se be ma no kote na ebobo ho ntino hu ja ne life ama no enti wu fa na chi akofa be ma foforo maami esa wa mistake entwa yie Bible no enkyere saa ebi kwa meka said the ofa fa so no kwatete se nkuruma afi na eba wo be ya ne dai ohunu ya nka so na asa ya wi ankofa oro so nya ma anko da se wate ase woni ne wo ma wa ja nkwala na guwo esa akofa be ma foforo esi problem bia wo okunu hu a papa maami montena se na monsese na emwa se de be ya de be ma ne betimi asipi asita na watimi adiwo ama wo so wa ho asepe wo na koba se we ni nyina achi wo ye oba na wan study ni nyina mfiri be ma no ho na wo ja ne saa jeje mu dia ene won so kwa abonten wo koye na etimi gina nipa na wo so bo ano no obehwe won so atani akono ho wo ja wo life ono no so what ase be ba bi wo so so a mpa bo a wo be hye kura no me kwase ni nyame ni ogrogu ho a wansampo bre be ba ho enya asampotoa we nyina oba won study we nim nyina hu kun problems ya wo be ma me so obo oro ne support agu ha enya asamkotoa na me ma pan mu se no omo pan mu se no e ho nya agro support obetimi ahye no emprenu mprensa da bi ama ne hye baako na bo anu gu basket e do so atena se ne sini nyina hata na fa semina ye hwam si na enye hwam na enye kama na wokunu koya adwuma na wokoto na ne agu abonte obi ahu say yes na ama oh say wono kurampo wonya adwuma wo radio so kwa wonya adwuma wo TV so kwa hwe ne kunu support ehye no hu na nya asam kotowa oh wo yo oba ese manu to so pa ni so wo hu aja kata opa echi na kura support ehye we kura say nya baba na we na ama sore wo so ya adwuma wo radio so ana say TV so ko hwe ne kunu hwela ayi atale bi ehye no ene mpaboa bi ehye no wo ba ha pa wo mpaboa bu mpampa aba ha nya asam kotowa we nyina hu kuru fira adwuma ba de mpaboa be gu awiem utimi se pampa wo na ho ye ne sa ni nyina be ko pedro oba do de twetwe ne ho na mu nyina kama na wa ko dwale tambia ukunu ote wa utimi say yes be ma na tiwe enti niamma bia emma wale ntimi tumpo wo afie ya yetimi wu efa o be ma echi no ebi na me kyerɛkyerɛ no oba bi wo soso anase pampa wo ho eno nti no dane da nyina wo be pedro se de be ya wukɔ adwaye na wudware a wudi be be keka wase na wo be hokoro ebi wo koro aso ye ton drugstore wo kwa kotobi na wa yusu se de be ya de bia wo ne be ma me nka se koto adu ade be gu wase a wase be ye twan yo be ye yare hwe ma ya duru yase ya duru nyina ne nsu ohye aso ota me ka kire wo hwe wato be ma na awi eho ye se twan tede bia na wani wonyam ekura be ma no wo se me yere ye ba de mu ne ye ka asema no so abɔ na yiri jinda dada so wo put in so you na dia kokoro kama be dem bia ne ho ye neat be ma ne be dia no say yes so wo na oba no so siesie wo motom o siesie wonim wo ba bia na be ma no so wo ba be dia otimi atafeta funu hu nyina ama na ye ne de ye se bia ase ye ho nko a wo ba bia di ho ni utrim aso achi umotuom unofo ase ye ho nyina neat ye se de be ya be ma no ntimi mfiri wachi enko abonten na be ma no so be ye ni oba be ma no obeye uyie na wo so ntimi enko abonten kofa foforo atale adura awia na wo fie a
medu no ahye top nsatea ade wo kitchen ya aduane so asole no obefiri ba awurade na ahwe tuo yi a te se me die ya ohu ya na oba na obedi so what ase ebi se de wusitie no kwa abontena saa bi na wo ho de na wo fa wachi o ja ho akofo oba afofo bi se ni a wo ye na ofie saa na abontena wo mo ya me nua ba o free wachi da na enso be ma bi wo ha me so be ni wiase die e de aboni dua ema e de aboni so obe di no de na damfo so won fa ho no no na ni tua pa so no wo je nan o se ada me ma me ba no me nu firi ba me ma me ba ko papa ba ko e ya damfo ada o fro ka me ni wo hen no wo je na so won ti esremo enne wiase aba na ye wo ho tete won na ente saa ene die kire se adoso dudu ti esremo nuanom ne adofo epa mo chew emumuye no ntina sesei ewiase aye dendenden no emumuye na ye ne doso ye ne tua pa na okwa akofa ne ba kura na wokofa no ne ba wa wo no ubeti na one ne nyam won na koyi ato ogu ne ba ne nana na danfo enye fe ti ema wiase afutu ama time nyame hye ye se obese wiase se ye nia na ye se wiase no nyame won ka se wo ba so wo se ye nia na ye se wiase fi se ensem okoso wiase se se ayo no edi ehu anu onam te se ka no fami ye sremo ada adofo no moma ye njai na nyankopon ma ne nsa so wo wiase so ye ne yakono de edi ma ye da ase so me da ase yo mama Lucy we de mesese wo betu onua maamofo kakra se ne be ya yenkru no no omo betena yen ho omo kon bedro yen se ya ho siesie bi na yen siesie ni ye se efie ni enhwe ni ye se adua ni nyomu mun se niema nkitinkiti bi ti se de mre bi ye kaaye no timi pam be ma frifie ana se timi ma aware no ejija ohun oyonko ba bia na nani di nechi enti mesese wo betu ye nua maamofo na ye wi a yakọ nua mema no so yo minua me da ase eya no kre sese ariutu na aba na se ma ya be wi ase no ye mpebre bra me kan ne sei oba wo ye aduane na nka ubi bia wakoto wade no abenoa na ado nsa odi agu apotoyi omu nsa achi na afe ade aye okunu aduane ane ye friend se oba ana se Brenda kurana be yusu kurana eye nanso na bibia be wiase ne se ema no ebinum kodwemu a ewo ne yekoto ntosi yayam yekoto nwaado ayayam yekoto jene yayam yekoto nwaado ayayam yekoto meko yayam saa ne ma yakoye nyam wo afidie mu wa abontin taste be na ewu ama wo de be ye aduane wo ku efie ama wo ku na dia ama wo ku na taste every aduane na wo ye yeni se wate ase enti no wenyema wenyina kire se etimi pam bema efrifie nti se wokọ abonten na wokonya wo ba bi wo ho a na dakubi wa sra ne se maame na wonnu anwa mo mame na wonu anwa mo no ne so ni demu a ade eche wo se ne wonye jollof mame ne so ni demu ade eche na wa change ne banku fufuo ko abahu an se nani aka ho o mefie obeba obeyi skirt onu wokọ onu aduane ne ade be chiso wonni tenase na dwen se so meni me kruti wei bone se enim ana saa ne se wasu enim na afa di aden tenase sese obebi tenase sese na bra bon hunu se ene be bi kwa achew enti na be ma na start yes anu be ma na ba ya ai ana no anu aduane menu aduane si ho ade acheso wa ani wo ba esoso no wa mefie koda baby na ade ache ode ntokwa na ahia be ma na kwan titina se na aduane na wonnie no konkoto dwani pompa yesugu awrade se awrade mesraw maso asimani afra awrade wo de yi kire me da yesu na me huru kwan ye fa so a enu ntino me kunu oni maduane na onsa nafi na me na obekire ana se wa wo pompa ye ni wi anya me be yi bibia di a kire o se wo to wa ai se da yeso ai se me so da ai se me so da e wo ma ho wo be hunu na wasesa wo ho be ma ta ale aye fi wasini bia hata
bɛɛma bi wɔ so so a ne mɔtoam wɔhyɛ atale a ha nyinaa timi fɔ chaka sibi a obesia ayɛ wo kunu a saa problem ni bɛfiri hɔ ɔbaa enso wotimi ani ankatware timi di bom enso yi wakɔsa wahuhu so kama na de agu adiem wakɔtɔ dabi enwene na atɔ wanu aduane awi a adwoɔ no amokɔda no na wasabi de asi wɔ ade akyi a wahuhu so na de apa ade kama bobi na de agu na akɔdwom atɔ ankatware na de ankatware na bom Mira pɛgya wonsa na de twitwiri moto mu nyina kama ne goy ho so na wo kɔdware no so wa fa ya fi se wodiu edi nti na wo kɔtwitwi wa wontimi twitwie na wo twitwi ho nyina so de ama na kama ɛyɛ kakra wone na tena ho adidi nkɔmwa ɛyɛ kakra wo kɔdware wadware wie no ɔtɔ so papa bi asi wo na de ama na wo de twitwi ne moto mu enti wo yɛ anopa awia anopa nwumere wo yɛ kɔsa eni bɛɛbo so me pampano o atale wo sha na ne half pacha no nyina free ho asumduaba okunu nko obi edem na onko obi fie ana onko adwuma me yemprepre ye ho hwe bala no ana hwe ne moto ana pampan obi a wawale ne yire pa ne yire wo kana dwuma odi bedi won se hwe de nikunu se wate ase wo po okunu wo obi me pono ma po wa de sa mama Lucy finance no suwo mo maye na wonim mo menua bema wona nete ho na sabio ontimi nniu ho ku problem mo wale ye na nte saa o sister sata ma mo wale fofo na gina so pompen se subonte hu koko wotimi diu ma ho to edun fifi ba bia bema ina aya ai wo no a o na agya aguti se kontomra ya no ana ya me na si soa ye se ehodu na abrego na abrego gu baabi dabi ana ne ntena se miwura edi ntina na nsan abasa hwe wan kasa oba no wadua ne ya wo yema no se keep pam che onye se bia me se obi adwuma enyema bi na ade ya aduane wo fie ana emmoa shai na ne ho ya mere nti jai fedenne akaka duro garlic fa ya aduane ma be ma no na tira hwe se be ma ne nsan sole a ansan sore dia there your problem bi na be ma na nya no wo ne be ma mu wontu ana monko doctor na se saa wonpa bibiduro bi nye odo doctor oba me ho anyankopɔ adom me ma waduru enti bra na pe ho akira kwan ho solution na nya aduro fa ma be ma no na wonnom wonye ne ho aduro na owo antimi ankɔ abonten na be ma no wasa start atimi adi ama ho ato ekoba saa na enya se be ma no kwete na egbobo ho ntino wo ja ne life o ma no enti wo fa na chi akofa be ma foforo maami esa wa mistake entwa yie bible no enkyere saa saa ebi kwa meka said o ma fa so no kwete se nkuruma afi na eba wo be ya ne dai wo hunu ya nka so na ase ya wi akofa oro so nya ma anko da se wate ase wo ne wo ma wa ja nkwara na guwo esa akofa be ma foforo esi problem bia wo okunu ho a papa maami montena se na monsese na emwa se de be ya de be ma ne betimi asipie sita na watimi adi wo ama wo so wa ho asepe wo na koba se we nim nyina achi wo ye oba na wan study ni nyina mfiri be ma no ho na wo ja ne saa jeje mu dia ene won so kwa abonten no koye na etimi gina nipa na wo so bo ano no behwe won so atani akono wo ja wo life no so wate ase be ba bi wo so so a mpabo a obehye kura no me kwase ni nyame ni ogro bi ho a wansampo bre be ba ho enya asampotoa we nyina oba won study we nim nyina hunu kun problems ya wo be ma meso obu oro ne support agu ha enya asampotoa na me ma pan mu se no omo pan mu se no e ho nya agro support obetimi ahye no emprenu mprensa da bia ma ne hye baako na boa no gu basket edoso atena se ne sini nyina hata na fa semina ye hwam si na enye hwam na enye kama na wokunu koya adwuma na wokoto na ne agu abonte obi ahu say yes na ama oh se wo no krampo wonya adwuma wo radio so kwa wonya adwuma wo TV so kwa hwe ne kunu support e hye no wo hu na nya asam kotoa oh wayo oba ese manu ntoso pa ani se wo hu aja kata opa achi na kura support e hye we kura se nye papa
na we na ma soro o so ya adwuma wo radio so ana asa TV so ko hwe ne kunu hwela ayi atare bi ehye no ene mpaboa bi ehye no wo ba ha pa wo mpaboa bu mpampa aba ha nya asabutu we nyina hu kunu fira adwuma ba de mpaboa be bu awiem utimi hu se pampa wo na ho a ye ne sa ni nyina be ko pedro o ba do de twetwe ne ho na mu nyina kama na wa ko dware tambia ukunu ate ho a utimi say yes be ma na tiwe enti niamma bia ema wale ntimi tumpo wo afie ya yetimi wu efa o be ma achi no ebi na me kyerɛkyerɛ no oba bi wo so so anase pampan wo ho eno nti no da ne da nyina wo be pedro se de be ya wukɔ adwaye na wu dware a wodi bi be keka wase na wo be hokoro ebi wo koro aso ye ton drugstore wo kwa kotobi na wa yusu se de be ya de bia wo ne be ma me nka se kɔtɔ adura de be gu wase a wase be ye twan yo be ye yare hwɛ ma ye duru yase duru nyina ne nsuo hye aso ta me ka kyerɛ wo hwɛ watɔ be ma na awi ɛhɔ ye se twan te de bia na wani wonyam ekura be ma no wo se me yere ye ba de mu ne ye ka asema no so abɔ na yiri jinda dada so am wo de nsuo mu na de akokoro kama be dem bia ne hɔ ye neat be ma ne be dia no wo say yes so wo na wo ba no so siesie wo motuom wasiesie wonim wo ba bia na be ma no so wo ba be dia otimi atafetafo hu nyina ama na ye ne de ye se bia ase ye hɔ nko a wo ba bia di hɔ ni utrim aso achi umotuom unofo ase ye hɔ nyina neat ye se de be ya be ma no ntimi mfiri wachi enkɔ abonten na be ma no so be ye ni oba be ma no obeye uyie na wo so ntimi nkɔ abonten kɔfa foforo atale aduru awia na wo fie a mediu no wa hye top nsatea ade wo kitchen ya aduane so asole no obefiri awurade na ahwe tuo yi a te se midie ya ohu ya na oba na obedi so what ya see ebi se de wusitie no kwa bontena saa bi na wo ho denti na wo fa wachi o ja ho akofo oba afofo bi se ni a wo ye na ofie saa na bontena wo mo ya menua ba o free wachi da na nso be ma bi wo ha me so be ni wiase die e de aboni dua ema e de aboni dua wo be ye dim manenya dai eye mpaibɔ eno de paibɔ nko a da bi awurade boa na me be sesa na da ko e de ama enka se ebia wo pemba wo siesie wo ho wo sha tare kama tare tietia no wa hye opa hye traza opa hye nika no opa hye wo kunu ne wale a bisa natale a wo sha e be fiva no be fie ne fe na wa hye na ne da nyina wo ye free so ho yensusu ndidi anadwo ovin seta amokwa ajadidie numunsuo no akoda tambia wo ye free be ma ne bedi wo betimi adi wo kama ni wo foso a tambia no na ma wo krampo no wudie no krantimi nsiso si eyi nti we nyina na e ma aware eye kama na ma aware etimi sipi esita ti munya ma ye na mema no ye munni ye ni ye soso ye so ye nimu bi ma aware no ye Mama Lucy ododo sam me da mo ase wona de bramo o yo ododo tam pa me say mojabi TV de ye wone pama mo sa emre bi beba be kire duane no asa wote Mama Lucy yes oma combination beef fat garlic kakadu emre bi beba ye be kire duane no e kwan be fa so ne odofo ada a ono nso obeti aka wo so kire techniques bi e de be horo ya sene ade mi se e wone pama mo de mo ntam chuku na ye ba na me nua na kama ade no me so me fa kakra ma mema ne ye nua no mo mema na mo ye meme mo ye tire efie ni ti no me bi o pie na obakra na abusua no obi e pe ba bi di ni ti akɔhye enkwala ne ti se dada na e ba na obi e petokuru makɔhye ayem hihie sei na wo be di oba no kra be den na watimi e de anigye ehia nti wo ye bema e wo se wo ma abusua no wani keka wo manim omodo wo bibi na wo de ma nkola na nye de bia na ye de mama me se fama nkola no e wo se to dan so a se week ni nyina wo ni fia weekends ye wo ma nkola na ba wo nchen wo de obi asika ma no wa kyerɛ mo do kakra na ye nya ise de bia ye hyefie saa no so o yiri siesie ne ho na ye wo fa kanfo no na sa wan kanfo no na okwa abonten no bi ka amene de onwa ye fe watali fata Mama Lucy wo jinsi de ye bold enso wo free wanim na eko ntimi anka bibia ankyere no
enti se nipa no hwe ne se eho ye week na de bia o kanfo no amalu ho of ye malu krotiri ye malu oh sere kra ne kumi malu atalwe som na wo hu se o de fa hɔ a ebeyi that could be when wo yire nye se be akohwibra o otimi kotena baby even more one bottle kra na environment no kra emma aware na libido no kra epija on atinka no sorry mudidi mo ho komo enframa bi fa mo ho kibaba ku bia times kra mo ne nkola ne nyina makotena baby na ahomeka be fie mo tutu mo ho fo enkomodie nso nya de a ewo se ba aware mu lack of communication egu aware a enkomodie ni mu no we ka asama na ebufu aba enkomo ene twetwe nsam ba ansa na mba hu mo kra na enkomodie even so bi na introduce mo kra na enkomo na mo de eje mo ho tu enti yesre mema no mo nsusu nya kakai wo fie mo nkrokro ye mo nkamfo ye eya ade na ye mo fa mo ya baso ye hu ye fa mo kama yitiri mo nya ye de mo do ya mo ma ye hu be makura ne yire hyampa so ye ne de na waka ne siesi so mu ese waka ne ni atwa so se wo wa wo da na wa ya ne de waka ne to atwon ese se wo bona bas wo ba oba ojo ba me do fopa me ni wisha so na oba no so ne ho sorry na we dey say ya no sorry ya owie ya no ba ya wakoda na oba no so tie ne ya enti emre bi beba ye betire we nyina enemo hintasem enti abusiafo enemo jabi tv aha ne yedi mu sie ya kan sem bebre na mojabi tv ye wo kuma setafo ebi wo Germany abrochimem ebi wo America abrochimem enne ensema ye de ba ye nyina ne se safe na wutie anase wo hyen yese aware mu ehemfo pa ne fa omo yonko ti se ye be ma ana oba mama lu obibi ni nyina so wa kafa nu ni nyina de afa ye tufo e de atachi ye frame na na ama ye boa betima frame sexy na na ama minua mama Lucy nso ebe boa ye wa boa ya cheche ni ma bebre betima frame na odo doctor aha nenne ye di dwumedi ni nyina si adomdom ye ya basane ye lisensia e da mwasiku ya kram